Akwabena. Abosunduasa. Tonsɛnkwaku. Eh, Nana Pati kɛseɛ. Yɛbɛyɛ bonsam mmoa. Ɛnyɛ fofuo. Sɛbe, sɛ deɛ paade akɔkɔtɔ nka bɛnyɛ n'aborɔ. Na nkurakura gyamane. Nana Kunua ɛtɔ sukuu dɛ. Na yɛyɛ nkoraa. Yɛde serɛ dare, mpapa dane, ne yɛde kɔ sukuu yɛwie yɛ. Ɛdɛ ba ba kba bɛpɛ nso nka Nyame adom. Yɛnya nkyɛnse dane, yɛnya sukuu dane kama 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 kama. Aborɔ ne aba kuro yi mu. Sukuu dan ti sei, da biara no bɛyɛ nim, na bɛyɛ kɔmiti afi, na bɛyɛ ka, na bɛyɛ nanso, bɛyɛ bɔ dawuro, a bɛngyae. Kese wato aniberɛ, kese aba no atwa sukuu no mu. Ɛsiane sɛ baba ne te afi ha, enti nipa deɛ ne ha no, ɔne yie kyerɛ apɛ no no. Nananom abosonwiasa, Kwaku Bonsam, wo ne wobɛkyekyere kuro yi, baabi a wopɛ sɛ kuro yi bɛtra aduru biara, ɛnɛ Nyame adom kuro yi atra hɔ. Nipa deɛ ne ha yi, sɛ ɔyɛ bɔdani o, sɛ ɔyɛ nipa kan o, sɛ sɛbi aku sɛbi anya ado, Bonsam Kwaku, wakyekyere ma wanyini, na wɔde nnɛ kuro yi wɔbɛsɛe ne deɛ, na pampa so. Bia nana bɔtwerewa, wo deɛ ne he? Bia ɛsɛ kosua, wo deɛ ne he? Ɛwiɛ, asase yɛ nka ne o. Ɛgya deɛ wɔkɔdi he bɛgye nsa no. Yɛte ne kwan brabra bɛgye nsa no. Yɛte ne sɛdeɛ ku sɛdeɛ nyaado. Mo ne sɛdeɛ mo ne nana gye nsa. Ba hene ma nsa nom. Mo tete kuro yi. Nana gye nana nkora hene kunua. Ne pɛ nso ɔbrɛ. Na sukuu yɛ bankurakura agya. Ɛda sɛbi yɛn kyerɛ ma. Yɛne nnɛ yɛbɛgu sukuu no. Sɛbi nana nkora hene. Osu di aboɔ. Ne nkwa so. Ne mpanyinfoɔ ɛtɛ n'akyi nyinaa yɛ nkwa so. Sɛbi nkuraman ne bɛ nkwa so. Sɛ nipa deɛ nnɛ wahyɛ da sɛ wɔgu nkurahene anim ase. Wɔgu nkurakura agyaman anim ase. Ama sɛbi da biara tia fi. Da biara tia fi. Da biara tia fi. Bɛnyɛ baabi amfa nkɔ. Na nkura sukuu dan mu. Ne bɛyɛ kɔ tia fi. Ama nyɛ bɛyɛ kura sukuu no. Ama nkura ɛba bɛbɔ asesa. Ama sɛbi aku sɛbi anya no. Yɛ bra yɛ fa deɛ. Yɛ nipa deɛ na pampa so. Nana no nɛ de kyerɛ mu to no ma mo na kasa. Ɔkasa deɛ no ma kuna fi ɔde pi. Tumfoɔ nyam kɛse. Asuo kosua. Bɛma kɔ agya. Pia mu akwabena. Abosunduasa. Tonsɛnkwaku. Eh, Nana Pati kɛseɛ. Yɛbɛyɛ bonsam mmoa. Ɛnyɛ fofuo. Sɛbe, sɛ deɛ paade akɔkɔtɔ nka bɛnyɛ n'aborɔ. Na nkurakura gyamane. Nana Kunua ɛtɔ sukuu dɛ. Na yɛyɛ nkoraa. Yɛde serɛ dane, mpapa dane, ne yɛde kɔ sukuu yɛwie yɛ. Ɛdɛ ba ba kba bɛpɛ nso nka Nyame adom. Yɛnya nkyɛnse dane, yɛnya sukuu dane kama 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 kama. Aborɔ ne aba kuro yi mu. Sukuu dan ti sei, da biara no bɛyɛ nim, na bɛyɛ kɔmiti afi, na bɛyɛ ka, na bɛyɛ nanso, bɛyɛ bɔ dawuro, a bɛngyae. Kese wato aniberɛ, kese aba no atwa sukuu no mu. Ɛsiane sɛ baba ne te afi ha, enti nipa deɛ ne ha no, ɔne yie kyerɛ apɛ no no. Nananom abosonwiasa, Kwaku Bonsam, wo ne wobɛkyekyere kuro yi, baabi a wopɛ sɛ kuro yi bɛtra aduru biara, ɛnɛ Nyame adom kuro yi atra hɔ. Nipa deɛ ne ha yi, sɛ ɔyɛ bɔdani o, sɛ ɔyɛ nipa kan o, sɛ sɛbi aku sɛbi anya ado, Bonsam Kwaku, wakyekyere ma wanyini, na wɔde nnɛ kuro yi wɔbɛsɛe ne deɛ, na pampa so. Bia nana bɔtwerewa, wo deɛ ne he? Bia ɛsɛ kosua, wo deɛ ne he? Ɛwiɛ, asase yɛ nka ne o. Ɛgya deɛ wɔkɔdi he bɛgye nsa no. Yɛte ne kwan brabra bɛgye nsa no. Yɛte ne sɛbi aku sɛbi anya ado. Mo ne sɛbi mo ne nana gye nsa. Ba hene ma nsa nom. Mo tete kuro yi. Nana gye nana nkora hene kunua. Ne pɛ nso ɔbrɛ. Na sukuu yɛ bankurakura agya. Ɛda sɛbi yɛn kyerɛ ma. Yɛne nnɛ yɛbɛgu sukuu no. Sɛbi nana nkora hene. Osu di aboɔ. Ne nkwa so. Ne mpanyinfoɔ ɛtɛ n'akyi nyinaa yɛ nkwa so. Sɛbi nkuraman ne bɛ nkwa so. Sɛ nipa deɛ nnɛ wahyɛ da sɛ wɔgu nkurahene anim ase. Wɔgu nkurakura agyaman anim ase. Ama sɛbi da biara tia fi. Da biara tia fi. Da biara tia fi. Bɛnyɛ baabi amfa nkɔ. Na nkura sukuu dan mu. Ne bɛyɛ kɔ tia fi. Ama nyɛ bɛyɛ kura sukuu no. Ama nkura ɛba bɛbɔ asesa. Ama sɛbi aku sɛbi anya no. Yɛ bra yɛ fa deɛ. Sɛ nipa deɛ na pampa so. Nana no nɛ de kyerɛ mu to no ma mo na kasa. Ɔkasa deɛ no ma kuna fi ɔde pi. Ɛnyɛ ahwe fam. Tumfoɔ Nyamkɛse. Asuo Kosua. Bema Kwagya. Pia Mo Akwabena. Abosunduasa.